abusuafo enanso bio akraba jebi maka me ho makata munti mummere me ameso memmere mu nyansapo ene ya hia yi itwa se da na abre nyina na mebre mu foforo na mo so nya bi tu mu kotodwe mu ene minu amene beri djuman eye o Kyeame Tekyi mensa eye kwa mama hene ne Kyeame no na Kyeame hene no enti minu se be mu bia waje so se mabo ba madin ena me kan wo be kai no pa Kyeame Tekyi mabo ba madin piao abusiafo mi twa me ho aba yo nko besim ko ya masaba sirem ka manya ntie no se me ne Kyeame Tekyi mensa ene ne ye betwetwen enkomo akraba nyansapo piao si etase nyansapo badwe madia mpene se honhon femfem hia na amerikasa se Kyeame Tekyi mensa wa ha na esu afram jibi akora ba so tiadwam dia nyansapo bi ba fie ni so ye betase no badwe ma papa di padwa bi tran so nene ye obi ma akora na wo ba na efie tisei nyamdom no mo paibo oboko ye wura no ho ye yede jasi fifie wo ana hamu awo sa na no adawro maye wo ebebia ejentinyu abonten so ne ka no obi aka se de wo pempese na ye sinipo omota aka se tontonti ye no nsano na ye fa adwene ebisi tonti ye no nsano na ye fa adwene obisi tenten to tietie to ye no nsano ye fa adwene na be na nkasa ye sei ayo Abibirem do ase ebe no ankasa ye tentene to tietie to ye no msa ne ye fa dwene na ye Asante fu ehwan ne be wo ne bad na to tontonti na ba konso de tonti na de kwense mema mienu kotena akura bi ase a na wo mudi pa na ba ko wa na ba konso otia na ma no kura na ebi a no akofa tentene no wona no kosi nkrofo tie kura on tenten wodo wo nyamfa tietie wa no nkofo mda na wesu kosi tietie wa no so do na meto no mienu di tenten ne tietia tenten ne tietia krofo di pa na sikai ye bo sika no mo se da bi bema nkrodo so entrafa akonya ni mbuase ye besa to akwantu no so na ye kro no ye mfa nkoye ma awade bema se usi so na apese obobra uje ka ne ma awade grampe abra bona pem ai we de usoboduam me ofa ko busu wo se gokus for brof wo se the love of woman is addition of trouble that's obra na time because of how say the love of woman is addition of troubles akrato aso a kataje do ase de kwa eni wo me no hihye sa amra no no se kwa ye nware nemum se me kwa zika me boaboa no no bede betoka hwe bemfie miensa sene e wo se e ba ha ntina mpanimfo se batabo ne yitu no mfie miensa utu kwa akokro bi so na di mfie miensa na anya yi a sa ko nji enokre na sa wo de sa obedi ahoho hene sa ho se ye ne no magazine for wo ma ho de nyina gyina miensa ye pian de 1 2 3 na nka no ho ne je se aduane ye di ye na atwe huru sa ko bibi ai nti ye kwa ye ne se emema miensa emema mienu no de etri paim mfie miensa pepepe no mo se ye ba nso a ye kotra sa gwiase a me na medical ba ho na metwen wo so ba atwen mo ne mu makura ne de ka hu se ye besa akoda ye da no so mo tum na e ho nso ya bokwa no to mo se ne ye ba obi a ye de ka ro bekokura nti mfie miensa no pepepe o mienu kwa ne nyame so kwa ye o mo adom obi a ye ye no to benzi so mo kura nyempa ai ye to benzi nti dano tietia na di kan beduru ye obe no msi ya kwa microphone no mtie kura wodi pa no ba kuni e ko chiachia no no se na minu ya no tentene o ma obesi da bi o se nya metwe na ha ya aja obi aye bi aba bi ho sabe na ho matoro obi ne ho ne akasa so obi mfre obi ena ko tena ho o wa na ja waje ba ko no de gigi nani se ano da ho kwa akekansem no nti na waje ba ko no o de gigi nani omua no onso beduru ye no se na minu ya tieti omso onkura do ba no pa so no he yes the card is won sa ko e wadi boy yeso nyame aboaye onso o pake ne dia ko ka no ho minu ya ene mpanimfo se opani kwasi dada one ya dada ko hia oda ho ya na ne fra dada sem piao
Opani ya dada. Opani kwesi dada. Pani kwesi dada. One ya dada. One ya dada. Ekuhia oda ho ayana. Omkohia oda ho ayana. Ah, ni fra dada. Ni fra dada sem. Sa. Yemkwe de kwaye ni se. Onu mienu hia sa no na ni je. E di nkomo yi se papa bre golda mienu. Na yemfa ni amane. Oh, omo no me yansa na ba kon sese ne osofa mienu bre. No e to no na ba kon de adwen ba se menua. Unim se e kan se ba be sa akoda kura ho. Sa bre nya ni di. Se sika wo ya hu. Tentene to mi tietia wanso me to. Se ya hwe yansa ye no mi. Me mfa dwen. Wa hwe be da nsa dwase ya. Enti yentwa nsanom no so. Na yempa duani ni enko ye kura ho. Wo hwam ye bon dada so. Ohwam ye bon Dada so. Mesmati. Nti wo mu mienu so de akoro na kofo atie senia oyi ka kire wi no omde ye be say say tentene to tietie to ye nom so no ne ye fa dwene na say tentene osika tietie osika dia ye di ensa no mon kira ye be ka ha sa nti ye si be ma wo ware na ayede to soso dudu a susumu enenye wa nhwe ye be ka wo nkonka sa na tie oh nura me dasi afei de to so bio ye se kwa cha de efe ene nkwanchen ade efe ebe ne ye de hia kwachi na wo ye sika dwunie we sika dwunfo nti wo ya wo de kosi na won say store so obi store wo kwa store bi ene wo mantam wo ya sa obi amato nti ade no wo kwa nti wo ya na wa ye ne so wa bre ne so no o de agu asawa tutun so na se plate ya se so ya wa na egum ne si na ni mu kwa awonti na ye kwachi ne niema na dwunie no o ya efe no o de si kwa nche na mu ye de sika na eto ya so de asi wo so obi edu o mfa bi da yemfa na nti o de kwachi ye ade na efe a o de si kwa nche ya o de si wo se ye nto oton sana abere du fa na preko ebe ne ye se ebe ne preko pe ne ye kwachi ade efe ye de sika na eto kwachi ade efe ye de sika na eto se de beneti no yo yetoni entuade asenke nkwada agbakọ ho akwasi wo say dey yetoni entuade a nke nkwada agbakọ ho uwi aduane no aso anse ko du ko fa nambla kama se anadwe na agbakọ ho an ke be hu be ma sa wo se kan ntwie sere krade be kine dan yira bobo an nso it's kaka chama tachi mensa na mene sia no maka se honhon ne femfem sia na mrikasa aha from my home ano no from petit ko yo be kani fede fanyi no fede no Mati mi ura me dasi ya ku ya nimbio ya sise keteche tua no ya anum afere na ya anum na nkasa kura no ene ho anum me pete me ya anum ansa na be no ebe no nkasa na nanum bu ya no ene se ya sise keteche no etua du ko ja akwai da no wafere obi obeja akwai ntina mpanimfo se du ja akwai ne bu akwansini keteche train wose sabre de nana from sabre de wadu na cheso woni gya okwai na wo hwe de adu no emu twe no ti de ogya okwa no ne bu akwansi ni ti otiwa imino dwo ti sa wo ansa mefi aduane no anu ne nkwa ne yem se sabre ya o maye de onim se ka no onye bi de ko nti ena yese so ogya obi kwai nti panifo so ta si da bi inya kwa ma kantu we sa no afa baba fe no ani atata ni su nti wo hwe na nya ko bo mna wo kodoka wie mi nyina bi ho da nti bi mi na mso no mu ne kunu si mi wura mso so mi so nti mi obeka me oba su mi odam okunu ko agya me se bram bre ho pa akeye wote ase no itoginisi mienu mu na ma no ansa no no ene me kwa kodam na ho se me beginisi anom ba me mbi asam no yo matiem ne ka no ese e de tokoko na pambo nsam wan krokro no awonko nti mfa ne de mpamu fie be yi ati yese unti mfa ne de mpamu fie be yi ayi esofo yo si tutu ase fe wo de ne de mpamu no krokro no confuse na ho to abosiafo bi twa me ho aba mo ayi na ba ko wire dura egu ba ko fo so ne nsa so nyame ni kata munyama ye moa
na ye ni dwuma se de be ya e betena ho na enjirima nso wo mo anya bi ato mo kutu disa de ye ko de be kaka ye kasa akwa abrofo no betiro de abre ye ade wo mo na tiro dada ni ensuama bibia enkoso kada ja ko aba bio ya wura da sebe akra yesre kwa na ase yesre nante yesre kwa ni aka kira wo se kwa da fo na akọ wo sere nante na aka se nante da fo ma na ase woni pa sere nante free na wo fo nsem bra wo sa ne so nsam yenu aka kira wo se nante de na nante bagi todi ne de gige otata na de ma ehu bo ni pa nti wo msuro akwansere ne se wo kwa ahemfie na edi wasem na akoye ni amo ho nsema na nano wo abona ni akire ne mpani fo se ne mi pagam mu kakra na mo hwe na munya no kwai yo beti anse ke na ne ye de bi ko de ande o pia wura na nkuma mu ani akoyi afiri so ama ni akokun no mu se da bi sa na tie de ahemfie kwanko gya ande musuo dine mkowa ai tini amekowa esre nante na kaso wasre kwa yo zibia ni na kwanko gya no ni na si na ndie de beto na nanu nyina wasre kwa so woni e kwa ni wani kwa da fom sa mene oyonko bitwetwe nkomo na wo kase enkomo atiefo nkomo ye twetwe ye bon nkomo ye ni nkomo enkwa nta ho nkomo ye opata pa asem so na be kire na wo na se ugu nsem a uni asem ye se fra himvi a wo kwa wo bisa wa no wo bisa wa ya ase eno so me sei wo mfa wa no nka aboni ntia obi wo mfa obi ira e fra wa na wo ho kom se kwasi dabo yo e dia busuafo yesre ekwai yesre nante de wo sra na wo sra firi wa wo fo no nsem ne ben se de na etie no yo miwra yasi yenya kwai ntwansu adentia de ma basa no ehye kura moto a ntwansu esu di twa bibia so tia aninti se be ma kura wo koware na kronu ni na nsuo da kronu ntem na asa koware kro ba kono a ewo nso na yesi na de odne be ma twasuo na ka wa kwa atra yesi wotra asuo twa no nya nipa nyina ne nima dware enti de nana mu se nsuo so onfa masai enti obi bi pata pa asem no koto nsuo mi nsuo ne kora adakaka wodi oni nyina ahim nti nana no suro nsuo ehim se sei nana pa nsuo afa wa bi nsuo de ko ya amfa ampe bio ehi ne nya wode dawo ayo nsuo na fa ho kai nyina eye de no agya ama ye se emayo yenya ye no ayo afa ho ka nti adakaka wodi ya busia ho acho nti nya kwa ntwansu na be matete no yes nko ware asu agya ware wo heya na kwa ware asu agya nsu ayira obebere no obeda wadua na obere no de abrew nti yesi ade ayira ne apene kwansini nti so bi ko asu agya no ade kwan ware ma nananom na no kra wo kan se ebia wa besra me na ma besra wo na betwensu asana me ba wo ho na ma beja wo kwa na wa beja me kwa na wasa atre nsu no na masa wo kwa ma me be na se nsu kwa me no fa so twa we kan bi kura usu kura no etwe da so yi dua ba ko na da so enti enyama nyanyan ne enyina du nsu na ja ho a matra watra obia da na ni a na yi nsu ho adwen we du asu agya na otwe nani na fe mu adi eno ano ababa ye no obia akọ yo enti abusuafo yesi enya kwa ntwansu nti hoho besra wana akosra obi a odi du nsu na ja ono hwe na wotra ko wi a ensu ni mu ho mu ntemu bio baba ono so baba na obi akọ na mu nso wotra na wo obesa beja kwai wo kwa na odi adwonwa ba tutrim se ensu yi obetimi atwa enti enya kwa ntwansu ase no senti na mpanifo se otu abotuo na omu anu atoye mu a wode dadwen ato so ai uni mutu etrim eto yese ka bo ewu owu ha afede abo edi ko na se wo be fi a unya abo yi tutu so de ka to abo wu dato yi wo be fi ana na so odi ekira ko penade so sa tu so to dadwen ba to so sa na tinti na bofo se utiri ye akum osono no ko wuda ko ti ano aso na ho bia eno na me bisa no adentia no so ni mu dududu na se wakobo ntuo ne nyame pe wasem wodi mrika be wuada ukuro no kwanti a wate wo bre so ye wo ko ka kire nkrofo ani ye bedwa
wona ntwa kwa imre ni se wo to osuntuo no ko wuda kotia waso no ho abia ne je se wo po bi no age ne ho aba asem no wo ko hefidie na bebe hia konfo na akwa atwetia se wo ko hefidie na brebia hye ne ho konfo a na akwa atwetia kokra kekira brebia me nsan kwa ho wo nsan ne nsan usan ho ko na aba no mo ho agbodu anya ye nya ofidia sa enti so akwa habayire ama asusumu animre ko tu habayire na ama nya bayire ato no pam nya bi no ama ko be no na dia ye sa damfo bia o ko wi akoko na ye ne ko ayiwe procession bi se be ma na wo hana ma akwa te kutu koko no wo se ala gwanyo ase che so nyame ne dia koko nyo bi ade ndi o tu mi ko ai dia fu ye do ho koko do ho nyame ne dia ye kra ye do ho na ya si da bia 70 ebe no bu no mienu da bia 70 yidi kwadu ani eja no ho no enye wo da bia 70 na edokoto kwadu ani eja mo mi wura benene de hi yo da se bre de tie ne se ni mienu no eye adwuma na de adwuma pa ne ye da bia 70 na yidi kwadu a eja na ho utire mu sei de edika no a eye da bia 70 edokoto kwadu a eja mo no tete wona nanom de kwadu na to hie enti se afuo no gu kra kwaye no mu no na kwadu ndi nyinam enti se duru kwaye ne dane saa na se mo saa kodo a kwadu no dodu a untwa nkene hye nti untwa nkene na emu na ha ba na awo utwitwa se de be ya wo hie afuo no a kwadu no hie kwashi kwadu no mina na ne sa enti ebi a wugu so ye afuo no wo pam no be ne kwadu bi anyini na bre utimi nya bi di gu kom de ye wafuo na se de no tie no na nanan maba ko sam chese tete no se na ka ni ho a nipa di tu kwai enso na nipa tu kwai pa afisa ye hu twene nyina na ye boye nsem na ba ma bi tu kwai na onam fomwa free bese se kira kwa aman na wo ba atonsu oboja krum na ma krum no sa be ma no ba obeduru atonsu kotia na maami bia ne fie di kai o mane ho na o chia no tete wo de ne nipa nim nchia so mfa so nte se ne a o hu akwara akra na oto opani ahuba money be ma na chi sa de a chi no amena bisa so de o ho tie de wa hye obo de yensa a hira wo no wo ko kamdo fo akira opani nti pani wura ho na o chia maami no maami pa ko nyama na o hwe se we si abre fifre so opani transe ne maami hwe nsu bi mero pe nsu obre no se ne pani me so medidi agyaw nti ne maami hwe ko fa akwadu isa no de ma wura ise ne ye to abodwe so na uwia ba bisa akwaso be ma eti hu hwe ne be miensa na maami ne se ne madam fu bi afre me hanti mi tie maba meba no na agya wawie na ye di amane ne be ma swat na maami no so wo apantu kokko metim miensa egu afasina anim ya ka fasin a de ne na mafo friend wo no wo afasina anim na egu na maami koi wo ha nche na maami ba ko ba no chia opani obusan se na efi ewura yi we no so wo se na dafu bi so meti ase wo se ya ne emiana wo ka se kokko bi e wo ha na ka memefa woni papa ne kan sa no wo se han no kura ni na ka papa no so ka chense no wan kan chem so bi wa beje kokko wo se no ani kura ni pani ti ni yo se ne wa kira wo dia no fa koi mami ba ya wo se pani mi pa cho mani nsana udi kwaduru ha na be fa apantu kokko metem yensa egu no so waranfu bi na ba ha se wo se wo mefa wo se men kan kira obi ya so wo mefa wo se me wo ha no ba ese ne ho na abae na aso mefa pantu kokko metem yensa ti me su mini no nto afako afi o ba ese pani o ya na se wadi aka kodunu ho aka no so bro a minti menyasa ndi ho no ama pani ne ye na adwen so obesa aniti tete won so entamka ene de sayeti no se me ka kure so hene akonya se me hunu minni sa ayi no na de me kura meti hunu
Omo ka sa ano ana ahenkwa be pie ho. Na o chi wo de bia. No de asem no kwa ahemfie na ye me be fa opani ni maami. Na pani no wadi kokosa no kwadusa no wadi emufa. Wadi hina. Ama na ka hina. Nti omo kwa ahemfie ne nche mu no. Na nana ne mpanimfo no nana tu ni pase. Ye ne maami no ne papa ne nsa amna fie ho. Emehwe atran yim. Ye chini efie no ho nyina hia ya hunu kokko hono. Papa no kofa ne bag e ba me ehwehwem ya hu. Ene ehwe ba bi ote no. Na kwadu hunu no dia eguo. Wadi ehina aka hina. Ene fa ye ne sisa ewura aka ho. Ye de kwa ahemfie. Nti nsembisa no mu no. Ana nana ene ne panifo bisa maame ne se maame. Kokko ene kwadu de ehina esoso no se ye kwadu. I want to kokko na esoso. Na kwadu na esusa. Na se kwadu a esusa pani wi no. Wantimi anwene hono na nka ho. Wogiri so obetuma wi kokko ne hono. Ose ene so dabi. Se ne na gi pani na asem no tumi se kokko no wonim ho hwe. Ma mense magiato. Omse ne wodi asem ato no so. Ama wodi ahometi akantam. Ntino ya chudi dia. No kanta mamre de boss. Wan fa mo so wonde se ono o kan na we ni so pie ho no so ache wo. Na obi kanta na ta wan fa mo so ya chidi o timi chudi. Wa che ne se maame so etieti antam so. No correct. O kan na wan fa mo so a wetieti antam. Wetieti antam so. Wo de boss dia ne go siku. Asem no. Sa. Ya se no. Yo, eno ntina. Kwadu hunu na oja aye no. Enu bomu na edi na gina mu mi ehu se ampa se. Enti bra wo mu di asem no ebu a efie wura ni fo. Ena oho no ye ne se nana. Wonu panifo me damo ase. Se mahu se mode no kore ni di asem wo ahemfia. Na mom maami woni mida. Me hoho no mabepia. Na se maami atimi agem feso. Amam bibia adia. Osefo na abese me ne ntem. Meka se mama maami atua kapreba. Na nana me so maanya ade. Nti eka no amoabo maami no. Nim se bia menti no beti so. Nanso mpanyin se aboa ne de agya kwa enya no kwa. Nti no sika no mesenti so ahemfie bo ka no ansenti so ana amu ade. Na amu ade abodifa. Nti o kan no ye ma na abodifa. So metua sika no fa. No panyin tu mbuto. No tua mama me no. No sena na ne mpanimfo free sabre kro no. Be de beye afutu sem ama me ho se da bia asemti. Owo me na wamedi kwadu a megya no hono na semba manya danse. Ene da bia asemti na yedi kwadu a yegya no hono adanse ntia. Ene da bia asemti dokoto kwadu a ne yegya mo ne nyina ye ba ye bu. Busuafo ebre ye ninka so. Twede apon ye adom a da se ne mesa afre Kyeame Tekyi mensa bio na matoa so. Ye be hia da se ne. Akraba makramu. Yansa pray when in a wow, but you dance a mule. Yansa pray